Na mesemo amutie mi se mona matamfo munye wona watamu yie munhira wona wodome mu momompa yema wona wohamu so bibo asumba akumwa dane ba kwa aka nso ma no pesa ubie wanona ukabibichano meke bakada ye wanona kabibichano itelelelele basaba basaba yaba wosudagina lenga da basaba lenga da basaba da ba le kabasuka bayande wako jaba da ba ohiri bayanda lendelele shaba maura tie kabada baba shaba da baba yama wosudagina bayande meke bakasa le basuta bayande le basuta yaba le bada baba yaba wosudagina kabada yanda baba le bada baba tabayande le kabada Yesu akwa basaba baba Owura yegina riame asoti no boti aye brana babu aye Jesus is Lord mujidi wo hen Oba seno Oshenya minkuto Osreo wadia Etu minyo Notiem Sebe Ah Chidikesi Oba seno Oshe nyami kuto Oseo wadia Etu minyo Na watiem Sebe Na watiem hey edie na efi edie na ekoso no Yesu Nazareth ni na wotwam hey oh hey Yesu hey Yesu hey oh David ba mumemwapa na watiem sebe
And you bring your tears. Say, yeah, not him. Say, yeah, awesome. Edia na pese me yema wo. Me pese me hu adie bio. Now what's him? Say, Eni ti. Wugidie asawyade. Me hu adie. Me hu adie. say, yeah, awesome. To me, now what's him? What is it? Now what's him? Say, yeah, what's him? Say, yeah, awesome. What's him? Into me, now what's him? Say, Na be ma Yesu kan Yesu ho. Oba, nim ne wo kan kra. Mi hu se o kan wo ho. Wonso na o ka won ho. Dabi o, ben ka ho. Akinye bia ni hu se da be mai kan Yesu ho efi se ono so ye Galilea ni Free ho kwai. Jawasem. Nim ne wo kan ho asem no kra. Yesu dani nani na wohwe Petro. Afi Petro kai die Yesu kafa ne ho no se. Ansana akokɔ bɛbɔn no na wapa me mprensa.
Awurade asɔre ampa. Oyi ne ho adi akyerɛ Simon. Yɛn ho no ɛkwan no so mpo yɛn ho no so no a Na bro bubu pan no ne yehu no. Emmaus, ɛhɔ de ɔkɔyɛ deɛ. Asumdwe nka mo. Yesu yama na watoyo matuni efirisa woyama Adenti na makoma tutuo. Adenti na adwendwene hodo bebree abam tirimu yi. Monhwɛ. Me nsɛm ne me nan ho. Na mahunu sɛ yɛ mea. Fa wo nsa ka me hwɛ. Ɛfiri sɛ ɔsaman ne honam ne nnompe sɛdeɛ mewɔ yi. Wei ne nsɛm a meka kyerɛ mo no bra na me ne mo wɔ hɔ no. Sɛ biribiara a wɔatwerɛ wɔ me ho wɔ Mose ne adiyifoɔ ne nnwom nwoma mu no na ɛtwa sɛ ɛba mu. Na wɔatwerɛ sɛ Kristo no bɛhunu amane na wasɔre biom ɛda ɛtɔ so mmiɛnsa no. Na ne din mu na ɔbɛka adwensakyera ne bɔnefakyɛ ho asɛmpa no wiase maa nyinaa. Na ɔbɛfiri aseɛ Yerusalem. Moni weinom ho adansefoɔ. Na mɛsoma bɔhyɛ a ɛfiri m'Agya no na aba mo so. Enti monwɛn Yerusalem. Kɔsi sɛ ɔbɛma mo ahoɔden ɛfiri soro.